Amedewe call mfimfini mantemu a asene manso across mansini mu na yegina na yakwa achima crosso na kroba ko hodmo efre hodmo achim kofodue kura abeto dwase oba panyi afu akire efie duoso na wadi wokwa so yekwase dabawo wa ma ade chie no mko hu ya nipa bonfo akum no ayi nakoma ene ne honama kwa ne bi ediko. Mami ya watu anananom ewo nsiedo wo manfo a womote achim akroso empatem ede atudwase mami ekra na no kwasiada so okwa asori enumu ana wo manfo ehwehwe mami a womo ehu ne biem enam sese na nipa bonfo bi ana akwachi mami ekum ni yayaya eyi mami akoma ene ni nipadua no emu bi womo twitwa ede efiri ho wo manfo a womo sampatem ho no ene adom ni sinsentwofo etwetwe nkomo no womo dwiri omo pa ababe todwase aposifo ayesansemu enhwehwemu ahwede nam so a enam so ma mami eto anananom ewon siedo na omanfo a womo de ekire no womo etimi acheom